Praise the Lord. Hallelujah. Order for Onyankopon shall be brave. Nam gidi se ho nso ye wurade mu. Awurade endom emboa yen se yebetimi atena agina ama no kose wiye. Yeda wase nyame nkronkron. Yenim se wo ye na afa. Obekoso aka ye ho. Na de nyina wo de wasem ama yen. Asem ebe me yen. Asem ebe me yate wase yie. Yeda wase wo Yesu Kristo dimo. Ene ya bompaye. Amen. Order for me ma wakwa ba nenso de bauti asese ndwumedi so. Na afa kinkansa mefi Marko asempa etimiensa. Nchichimedi asaba akokosi eduasa enum Marko asempa etimiensa eduasaba akon. Dedikosi eduasa enum. Adofo mi nti Awurade asem. Etifi ansem ne se Yesu ebusua, nokure ebusua. Na Bible try say na Yesu eye adwuma se de enim se bebi obedu bia na yarefo ne omo nso mpese mo ti nyame asem obia eba ababetie no ti de be mbenyom fa ahodie. Na Bible try say bro guso Ankasa no na ne maame ene ne nuanom eba ho na edom ne nti omo ntimi nradan no mu omo to ne nkra na obi ka kye Yesu se Yesu maame ene wo nuanom no omo hwehwew onuanom mema no omo abonte omo hwehwew na Yesu ebuai kan se hwan ne me maame na hwan ne me nuanom merma na ohwomo mo te ho nyina na ka kye omo se hwe wenum eye me maame ene me nuanom obi biara oye meje owoso na pede no eye me nua ba me nua berma ene me maame. Hallelujah. Na no na me pese mbisa asem bi se nti Yesu opu na ebusua ana de bida Yesu ampu na ebusua na mom nya na Yesu pese dom na wo ho nyina ti ase na se oba ma wiase nyina oba se nyina benya nkɔ na yenya nomro so oba se opese o kire yen se obi bia obeji na di pia no o ma ni tumi so yen Nyankopɔn ma ampa Bible eka o se na dodo a eji no ne omamoji ne di ye no omamutumi so mo ye Nyankopɔn ma nti na che se ye di ade e wo Nyankopɔn ahememu ne di che se ye adidifo Bible say ye ne Yesu bomu di ade na Bible aka che yen se Yesu be wu ye sorry de ne kwato san fa ye biom se de be ye oba be ye enuanum bebre abakan ti Yesu Kristo ye nua panin yene no enyina efi aheman ba akomo enti dodo ebeje no eno ne maame ne papa ne nuanom ene ne bibia enti wo ye bema wo ye oba wo ye abofra wo ye panin ye nyina onsan mu yobia ono obi bia obeye ne je woso na pede nko ade obi bia obeje no Yesu atum nko ade oye ye ne nuanom odofo mene wo ya brabo ye bo etesen efata odehye efata se ye di ade wo soro efata se ye frɛ ye hu Kristofo Kristo din eda yenso so wo fa ne brofo mo wo fa ne twi mo ye ka se Kristo ni na che se esese ye hu Kristo ewo ye mu Kristo su ne Kristo abrabo nyina esese ye hu no ye mu wo ba ne brofo se Christian a Christ Ian na che se Antioch fo no to agidifo no sa de no se Christians if some abrabo ne omo ne ye nyina na se Kristo je se do baby po na Peter ne sunsum keke krampo eto bi so nya na yaresa onyame ma ye no nsam emfafa hodie ene ahosan ayaresa ne konimdie mra nipa echense ebeka nipa ahye na de nipa beko oseyemu Onyankopɔn ondom mboa wo Onyankopɔn onya okese ebra wo gya wo homu ama no na wo ma ne kwan se me so me pese me ye wo fie nipa me so me pese me ye wo busuani onyame ndom yensa na obi biara beba ne nkyɛn no onyi ne totwene so Onyankopɔn ondom boa yen
Nientna gyidie a wagye yɛn no mo nkosi awieye. Ɔno no yɛ gyidie ne fareba na ahyɛseɛ ne na awieye. Ɛno nti yɛhwɛ no so ɔbɛkora yɛ mu, kronkron kora yɛ mu ekosi sɛ yɛbɛfiri asase so. Mmerɛ a wode ahyɛ yɛn no yɛbɛfiri hanom. Anaasɛ sɛ ankyɛ ne Yesu sane wɔ n'ani onyam mu a yɛmu biara nyɛ ɔyeraba. Ɔdɔfoɔ onyame nipa nyame onhyira wo. So wayɛ aso ama n'asɛm ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen.